Ah, yɛtie wo question. Ɛbɛtɛ, the question yɛ about the speaking of tongues no. Okay. Sɛ in the times of Acts no, sɛ wɔn ka na wɔn ka sɛmpa no a, Bible sɛ na wɔn kronkron no abɛhyɛ wɔn nyinaa ma na wɔte aseɛ kasa kasa foforɔ. But nowadays speaking of tongues no, ɛne ɛhɔ deɛ no mente aseɛ nti mbɛ sɛ sɔfo boa me. Okay. Bye. Ɔdeɛ baako a hyɛ no nso no sɛ eh, sɛ obi ka kasa foforɔ a ɛnɛ ya sɛbi ɛnyɛ me na mede maa no nti menkɔndɛm. Mm -hmm. Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ bebree ɛsua. Deɛ ɔsua no mfiri wo nkonkron mu. Mhm. Ɔsua no honam kwan so. Ɛne ɛwɔ deɛ God spirit naa ɛde ama no. Ɛde ama no. Deɛ ɛteɛ no no. Peter nom time deɛ ɔma nsua. Ɛyɛ wo nkonkron naa na ɛyi ma ho. Ɛna baabi a wɔbɛkɔ akɔka asɛmpa bi a wɔbɛgye adi no wɔn gyidie no ɛna ma God spirit ɛba wɔn so mm. ha saa na teɛ nti nɛ no yɛntumi nyae bɔne yɛ nti hmm. yɛntumi nyae yɛ pɛ mu ma awurade nti ne yɛsua mm. sɛdeɛ ɛbɛyɛ no bɛyɛ camouflage ɛma wɔn a ɛgyina nkyɛn hunu sɛ yɛn nso yɛne yɛ bɔne nyinaa wɔn nkonkoro tie mu nso nyɛ saa na teɛ Okay. Hello. Hey, line yɛ bad. Line yɛ bad. Hello, asomdwe nka wo mpasɛ frɛ wo sɛ na wakasa firi yi. Hello. Baso yɛn peke foforɔ. Hello. Ɔnyɛ ready. Baso ɔnyɛ ready. Hello. Sika FM 89.5. Hello, asomdwe nka wo. Hey. Hello. Hello. Mpacho, good morning. Morning. Mpacho, me din de Frank, me fi o Kumasi. Frank mpacho yɛ tie o. Mpacho, n sɛ Bible sɛ dɔ wei dɔ eyi dɔ w'atamfo sɛ wo ho ɛna. Miss Colton dɔ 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 yɔnko sɛ wo ho anaasɛ dɔ w'atamfo sɛ wo ho. Bibakyɛ se. Ɔka ɔsɛ Bible sɛ sɛn. Yɛ wɔn mo nɔm ɔtamfo. Ɛna ɛwɔ dɔ yɔnko sɛ wo. Emu ni ɛyɛ. Mepakyɛw na eyi o Bible sɛ. Ɛgya change no. Yɛmfa foforɔ foforɔ bɛba akyiri question na ama. Mpakyɛw frɛ wo sɛ na wokasa firi he? Mekasa firi Dumanafo. So the question kakra mpɛ sɛ mbisa daa wɔ Jeremiah chapter 9 verse 26. Ɔse sɛn? Jeremiah 9:26. Jeremiah chapter 9:26. Ɛna me sɛ ɔse sɛn? Ɔse sɛn? Ɔse sɛn? Sɛn na Jeremiah ka ho? Wakɔtu quotation no. Ah, ɔse Misraimfoɔ ne Yudafoɔ ne Edomfoɔ ne Amonfoɔ, Moabfoɔ a wɔn Moabfoɔ ne wɔn a wɔte Arabada soɔ no Wotwitwa wɔn abɔdwesɛ nyinaa, ɛfiri sɛ amanaman mu nyinaa yɛ momonotofo. Ɔkyɛ hɔ na mpɛ sɛ ɔte mo ase. Wɔn a wɔtwitwa wɔn abɔdwesɛ no nyinaa yɛ momonotofo. Mepakyɛw. Ɛno na wopɛ sɛ woyɛ dɛn? Mepakyɛw, mepɛ sɛ wokyerɛkyerɛ mu, mente wɔn ase. Asekyerɛ nie. Yɛka wɔn a ɛnyɛ momononto, wote aseɛ sɛn? Momononto kyerɛ momononto kyerɛ pɔtepɔtɔ. Yes. obi a yɛntwaa no bɛrima mm. nti sɛ bible ka sɛ moabfoɔ ne adeade a a wɔatwitwa m abɔdwe sɛ nyinaa yɛ mmɔmmorɔntofoɔ a it is true deɛ ɛteɛ ne sɛ na yɛ israel nko a na na ɛtwa wɔn dua misrimfoɔ yɛ mmɔmmorɔntofoɔ libya mmɔmmorɔnto america yɛ mmɔmmorɔnto ghana yɛ mmɔmmorɔnto wate aseɛ ɔsɛ wɔn atwitwa wɔn abɔdwe saa no ɛnyɛ sɛ wɔn ayi wɔn abɔdwe sɛ ɔsɛ wɔn atwitwa ano mm. sɛ wate aseɛ nti ɔse wɔn yɛ mɔmɔnɔntofoɔ. Ɛnyɛ abɔdwesɛ na watwa ano no nti na ɔyɛ mmɔborɔnto na mmom ɔntwaa ne bɛrima. Okay. Na ɛyɛ nokorɛ nso. Yes. That time circumcision na yɛ Israel nko ara na ɛyɛ. Na nation bi ani hɔ a wɔyɛ bi. Mm-hmm. Ɛno na na yɛ ahyɛnsodeɛ mm. ɛde ma Israel. Hold on. Ɛno na yɛ ahyɛnsodeɛ de ma Israel ɛne Gentiles. Mm. Deɛ ɛteɛ no no. Nti sɛ obi twitwa no abɔdwe sɛ nkyerɛ sɛ ɔyɛ mmɔmorɔ ntoni. Mm-hmm. Hello. Hello. Ɛyɛ mpakyɛ yɛfrɛ me tango ayi mebisa kɔhyehyɛ ebi a ayi yɛwafoɔ ebi so sɛ wɔn ba na sɛ ebi wɔn ne mbɛyɛ nkyerɛkyerɛ na sɛ ebi a nim sɛ asɛm no ɛnyɛ no koraa mepamo mepamo wɔn a ɛyɛ a na ɛnyɛ. According to John. First John, First John 5. Yɛwafoɔ na wɔn ba na ebi wɔn pɛ sɛ wɔn ne mbɛyɛ nkyerɛkyerɛ. Wɔte deɛ ɔka no eyi ano. Eyi ano. First John 5. First John 5. Ɔsɛ sɛ obi ba wo fie no ɔnkura nkyerɛkyerɛ yi a ɛnye no pam no. Ɛm sɛ First John 5 kyɛkɛ hɔ no ma me. Ti asɛm no ye. Nti ɛnyɛ adeɛ baako a hyɛ no nso ne sɛ obi a ɔba wo nkyɛn na ɔnkura Kristo nkyerɛkyerɛ no saa nipa no yɛnyɛ ne ntena ase sɛ me ne ne di verse 9 ho. Mm. Ntɛm paa pam no pam no ntɛm koraa pam no broda pam no koraa ɛma no akonnwa ɛma no akonnwa pam no ntɛm koraa. Ɔse pam o. Pam no pam no. Hello. Ebehyia ebehyia. Dabi ɔwɔ sɛ ɔno gyae. Ɔgyae wo dum wo fo no. Woyi ne firi. Ti asɛm no yi. Ɛɛ sɛ Yehowa na eba wo nkyɛn na ɔba abɛkyerɛkyerɛ a ɛma n'akonnwa ntra so so ɔnkyerɛkyerɛ wo. Ti asɛm no yi. Pam ne firi wo nkyɛn. Bible sɛ sɛ obi ba wo nkyɛn na ɔnkura Kristo nkyerɛkyerɛ a saa nipa no nyini nkɔɔ fie na ne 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 di mpo wate aseɛ te asaa de no nso pam no koraa nni kwan koraa sɛ ɔma no akonnwa sɛ yɛntra ase ne yɛnkyɛ Yehowa asɛm yɛkɔdi Kristo ho adanseɛ ɛno ne the main issue te sɛ ɔba na nyɛ Yesu Kristo ho adansedie ne wuo ne sɔreɛ ne korɔ ne ne samba a ɛnyɛ ne ntra ase koraa wobisa no sɛ ɔkɔ asɔre bɛn ɔka Yehowa asɔre wura dɛm na pam no firi hɔ ntɛm mm. Hello. Okay. Hello. Good morning. Morning. Pastor Frozen, how can free? Okay, it's you. Mepacho, ade bi akyerɛ m adwene na mɛsɛ mebisa aka na ama me mmoayɛ mesrɛ mo a. Mepacho, eh, mete abanku ɛkwan mu wɔ mete efi bi mu. Sɛ wɔ nyame na ayɛ. Na ɛyɛ ɛyɛ sɛ ɔbaa ɛyɛ asɔre na ɔtumi gyina nyina ɛbɛn mpadoɔ anim apiti anaa? Mepakyɛ wokɔ asɔre bɛn? Ah, but na mekɔ Muslim, mesika sɛ magya sɛn bia mesa tie apɛsɛ wua preaching paa. Nti me ma de sa nka mɛkɔ na som but adwo so bayɛ mu ma bi adi wɔ. Adwo so ebi wɔ Presby. Ah, ntama Presby JHS hɔ. Nyame na ayɛ. B 2B. Mm. Wowɔ Nyame na ayɛ koraa ne ne kɔ bra ne bra Okese Park. Adwoso Presbyterian School mm. uh, 2B J, uh, JHS hɔ no 2B ɛhɔ ne ɛsi. Okay, okay. O question no ade a tie tie ni wɔn nkonkron hwie gu nipa so a wɔn nkonkron no ɔnyɛ ɔbaa yes ɛna ɔnyɛ bɛrima is Lord. Second Corinthians 3 17 ɔsɛ awurade ne honhom no nti honhom kronkron no yɛ nyame yes ɛna yɛana times yɛana nnipa o to translate sɛ wobɛtumi atra ade no ase no ɛna hia sɛ honhom kronkron tumi ba ɔbaa mu di a honhom kronkron nso na ɛba ɔmo abɛfa ɔmo akasa. Ɔba bɛrima mu tumi ma de bɛrima kasa a na ɔba bɛrima mu ɔba ɔbaa mu a ɔntumi nkasa. Bɛrima no a ɔgyina hɔ no a ɔpirikyi no hmm. busa no sɛ dɛn na de ne yɛ. Hmm. So ɔka so ɔno a na ɛyɛ ntena no ahyɛ ɔdan mu bio. So ɔka sɛ Honhom Kronkron na ɛde ne yɛ de atena ase. Saa nso na ɔbaa no a ɔgyina hɔ no a ɔkyerɛkyerɛ no sɛ Honhom Kronkron na ɛde ne yɛ de atena ase. Sɛ ɔno a na ɛyɛ de asɔre kɔ fie. Adeɛ ahyɛ no nso no Holy Spirit ɛna kasa fa nipa mu. Yes. For instance, Biriam. Biriam. Yes. Afunumu no na kasa anaasɛ nyame honhom na wura afunumu no mu ma ɔkasa. Nyɛ afunumu na kasa. Dabi afunumu no deɛ ne nature no yɛamɔ no sɛ ɔnkasa nkyerɛ nipa. Ɔntumi nkasa. Wate aseɛ? Yes. Nti Acts chapter 1 verse 8 no wɔsi sɛ wɔn kronkron nya ba mo so a mobɛnya ahoɔden na moayɛ mo adansefoɔ. Nti God spirit ɛna empower wo ama wakasa. Nti sɛ wɔn kronkron ɛyɛ nyame na sɛ ɔtumi bɛwura ɔbaa mu di a dɛn nti ɛdɛn na si nyame ho kwan ɛwɔ ɔbaa no ho a nti nyame ntumi mfa ne mu nkasa. Number 2 wɔn abɛne ne mmabaa Joel chapter 2 verse 28 ɛbɛhyɛ nkɔm. Sɛ obi nhyɛ nkɔm a ɛyɛ nyame na fa ne mu hyɛ anaa ɔno ara n'adwene. Na sɛ yɛ babaa no hyɛ nkɔm a adɛn na wɔntumi babaa deɛ ɔntumi nka nyame asɛm nkyerɛ na nkɔm hyɛ nyɛ nyame asɛm. Nyame asɛm. Pastor frɛ wo sɛ na wakasa firi he? Ah, Pastor frɛ m Paul, kasa firi Kronom Kwafla. Paul, Pastor etie o. Ah, wei dɛ mpɛ sɛ mbusa sɛ Yesu Kristo ɔno ane Nyankopɔn ana? Excellent. Ɔno ane Nyame. Ɛno ane. Okay, yɛbɛ hyɛ o. Pastor yɛbɛtoa so na yɛafa bi a yɛbɛtoa so yɛafa bi. Yesu Kristo ɔno ane Nyankopɔn. Aye. Yɛbɛtoa so na yɛafa bi. Nti wonya daagye ano aka John 14. verse 8 John 14 8 obia ɔbɛkyerɛ sɛ Jesus is Lord. Hello mpasɛ fɛ ɔsɛ na ɔkasa firi. Mpakyɛ fɛ mi Kofi mi kasa firi Kwada so. Kofi mpakyɛ yɛ tie o question. Ah wei dɛ mpakyɛ o last na ɔsɔfo pirikyi deɛ ɔdɔ. Oh, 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 Kofi, Kofi. Sika FM 89.5. Okay. Hello. Hello. Hello, good morning, Sofo. Good morning. Pastor, JJ ni. The question was last week preaching no. Mhm. Eh, na mepɛ sɛ mebisa sɛ, sɛ ɛyɛ stages ɛna Okristoni biara kɔ so abɛdi mu last week wokyerɛɛ a, ɛbere bɛn na Honhom Kronkron sɛ wobɛgye Kristo di a, wɔde ba nipa mu? Because sɛ me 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 mesua Bible no mehu sɛ asuafoɔ no mu time no ebinom gye Kristo dii ma Honhom Kronkron ba wɔn so anim anim hɔ ara. Nti na mepɛ sɛ mehu bere bɛn na stages a ɛfiri 30 to 60 then up to 100 no Honhom Kronkron de ba tena nipa mu. Meda ase. Meda ase. Adeɛ baako ahyɛ no nso no sɛ yɛwɔ biribi sɛ ɔkɔtɔ nwo anoma. Sɛ kɔtɔ wo a ɔyɛ kɔtɔ. Yes. Odwan wo a ɔyɛ odwan. But yɛnyini. Sɛ ɔwɔ sɛ de si teɛ. Yes. Ɛwɔ yɛ awoyɛ mu. Yes. Sɛ wonya awo foforɔ nnɛ yɛ Nyankopɔn na awo foforɔ a wowɔ 30%. Wote aseɛ na woabɛnyini ɛwɔ awoyɛ no mu. Ɛno nti ne ɛma wo nufosuo nom. na wanyini wɔm de akɔdaa nkwa mu ɛnhyɛ no nso sɛ wɔn nkonkoro bɛtumi abɛtena wo mu a ama wa wahu sɛ wa experience Holy Spirit Holy Spirit na mm. hwɛ yɛn adeɛ o Peter nom koraa no ansa na God Spirit bɛtena wɔn mu na wɔn atwa 3 years ɛwɔ Kristo nsam ɛwɔ Kristo nsam ɛtɔ da bi a na Yesu ahome agu wɔn so ɔsɛ monyɛ wɔn nkonkron na wɔn akɔyɛ practicals wɔn ba na honhom no asa aba Yesu hɔ na wɔn abɛyɛ empty kòsi sɛ Jesus na ehu ne sɛ nkurɔfo wei nom nyɛ me na mayi mu na magya na ayi mu sɛ ɔkenka that scripture na. Nnipa aduɔson mmienu emu aduosia kɔɔɛ no. Yesu sɛ mo nso mbɛkɔ bi wɔn sɛ owura wɔn a wɔda nkwa nsɛm no yɛgye adi. Ɔsɛ nyɛ me na mefrɛ mo na m'agya na ayi mo. Wate aseɛ? Fa. Nti deɛ mimi nim ne sɛ Kristo release Holy Spirit na ama Peter nom mmerɛ wɔn baa ne nkyɛn. So wate aseɛ? It take 3 years. Wɔde Peter nom faa mu. Na nea nti a Peter nom time Wɔn nkonkoro baa Peter nom so a Peter kasa ma nipa 3000. Wɔn nkonkoro baa ne Kristo lay foundation no. Ne Kristo lay foundation no. What you say? Yɛfrɛ wɔn beginners. John sɛ de si teɛ. Nti Peter kasa wie nipa 3000 wɔgye di wɔn nkonkoro baa wɔn so fine. Ɛbaa wɔn so no wɔn bɛnya awo foforɔ. Nti afei na wɔn bɛnyini wɔm. Ɛɛ Cornelius fie na wɔn nkonkoro aba wɔn so saa but wɔn sɛ sɛ wobɛ study adeɛ a nnipa adɔɔso na nnipa mfie so te. Saa na yɛne wɔn nkonkoro stage no teɛ. Akristofoɔ no dɔɔso no na wɔn nkonkoro kɔ ne place until sɛ waduru stage bi. Nti Paul sɛ mebaa mo nkyɛn no mantumi ne mo ankasa sɛ honhom mufoɔ na mmom sɛ honam mufoɔ sɛ Kristo mu nkokoa. Nti yɛn yɛ time yi anaasɛ firi ebere bi ba no sɛ obi bɛgye Kristo Yesu di a nyɛ hɔ a na wɔn nkonkoro bɔ n'asu. Nyɛ hɔ a. Sɛ ɔkɔ n'anim. Gye sɛ ɔkɔ n'anim. Wɔn nkonkoro no bɛ guide wo. Ɔbɛ protect wo. Bɛsɛ ɔbɛtena wo mu paa deɛ. Ɔntena. Because wɔn ne yɛ nsɔ ani. Ɔte aseɛ. Nti wotu step from 30 to 40 wɔn nkonkoro guide wo. 40 to 50 wɔn nkonkoro guide wo. Ɔte aseɛ. Efiri 50 kɔ no wɔn nkonkoro bɛtena mu na ɔde akyɛde ama wo. Hello, mpakyɛ frɛ wo sɛ na wokasa firi yi? Wode ma me nsa mfa wei nso so. Wo nsɛ Mary onyinsɛeɛ no ɔbɔfoɔ no ka kyerɛ sɛ Awurade honhom bɛba wo so. Anka sɛ ɔba bɛtena mu. Yes. He protect Mary because of the word na wɔnyem no no. Wate maseɛ? Sika FM Ɔprotecte no. Nti sɛ obi yɛwo ne na a wɔwɔ under protection through the spirit of God. Nkonkoro ne cover wo. But sɛ wɔtena wo mu no ɛne asɛm no. Meda ase. Hello. Hello, mpakyɛ frɛ wo sɛ na wokasa firi yi? Hello. Hello, mpakyɛ frɛ wo sɛ na wokasa firi yi? Hello. Ɛti wo nka wo kasa. Ɛfrɛ wo sɛ na wokasa firi yi? Mpakyɛ yɛn change line. Ah. WhatsApp. Hello. Hello. Mpakyɛ me a. Mpakyɛ yɛ waa. Ah, okay. Mpakyɛ me din de Steven, mekasa firi London. Okay, London, yɛtie o. Mpakyɛ mpɛ sɛ papa kyerɛ me mu kakra. Um, kwan bɛɛ so na asɔre mu yɛfa so yi deacon ne deaconesses. Na so sɔfo maame so bɛtumi ayɛ deaconesses anaa? Meda Sɛ ase. nipa na ho keka no sɛn na ɔkɔduru a ɔtumi yi eh, ɔqualify for deacon anaa deaconesses. Meda ase. Ɛɛ, adeɛ baako a yɛnhyɛ no nso ne sɛ sɛ deacon ne deaconesses anaasɛ elder ansa na obi bɛyɛ somfo no number one na ɔyɛ obi a God spirit ɛte ne mu te asɛm no ye because ɛnyɛ sɛ yɛfiti yɛn ne yɛyi wo yɛnkan Corinthians I think 12 12:4 ɔsɛ adom akyɛdeɛ gu ahodoɔ nanso honhom korɔ no ara ɔka adom akyɛdeɛ a na akɔ Ephesians 4:11 akyɛdeɛ nankasa no yɛfrɛ no five fold owieɛ no ɔsɛ dwumadie dwumadie nso gu ahodoɔ. Dwumadie. Nyɛ saa. Nso gu ahodoɔ. Nanso Onyankopɔn korɔ no ara. Ɛna ɔdi dwuma ne nyinaa ne nyinaa mu. Mhm. Nanso ɔma honhom no yi ne ho adi wɔ mu biara mu na ayɛ yie. Ayɛ yie. Na ɔnam honhom no so ma obi nyansasɛnka. Obi wɔma no nimdesɛnka. Nimdesɛnka. Sɛdeɛ honhom korɔ no ara pɛ. Ɔfoforɔ nso ɔma no gyidie. Honhom korɔ no ara mu. Obi nso ɔma no ayaresa adom akyɛdeɛ. Honhom korɔ no ara mu. Obi nso ɔma no tumideyɛ. Obi nso ɔma no nkɔmhyɛ. Obi nso ɔma no honhom hodoɔ mu nhunumu. Obi nso ɔma no kasa hodoɔ. Obi nso ɔma no kasa hodoɔ nkyerɛaseɛ. Ɔse, na yei nyinaa Honhom korɔ no ara na ɔyɔ, na ɔkyekyɛ mu ma wɔn mmaako mmaako sɛdeɛ ɔpɛ. Ɔhu sɛdeɛ ɛsi teɛ? Yɛwɔ dwumadie sɛ asafo mu dwumadie. Wote aseɛ? Ɛyɛ Honhom Kronkron no ara na ɛfa wo na de woayɛ. Deaconesses ho asɛm na mɛka no. Wɔn yɛ asomfo. Nti nyɛ abɛɛfo ɛna yɛ deaconesses. Gye obi a ne nka te de akokwa. Wɔn kronkron kasa kyerɛ na ɔte. Wote aseɛ? Yes. Yes. Number two, ɔyɛ obi a onim nkyerɛkyerɛ. Mm-hmm. Wate aseɛ? Sɛ sɔfo ni hɔ a ɔtumi gyina kyerɛkyerɛ. Sika FM 89.5. Wate aseɛ? Nti ɛnyɛ obiara kɛkɛ ɛna wɔsɛ yɛ deaconess sɛ wanyini sɛ waba asɔre akyɛ no. Gye obi a no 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 nka ho koraa. Hmm. Gye obi a wɔyɛ matured in Christianity. Nye obi a ɔtaa di sika boa asafo. Mm, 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 obi a ɔyɛ matured. Obi a ɔyɛ matured. Yes. Na no nso koraa no God spirit bɛma wo direction to choose that person. So ate aseɛ. Ɛnyɛ sɛ bi a wɔyɛ sɔfo maame nti no ɔmɛyɛ deaconesses. Sɔfo maame yɛ asafo no nyinaa maame. Na no nso koraa no ansa na wo sɔfo no wobɛma no saa gyinaberɛ no sɛ wo yere yɛ asafo no nyinaa maame no na wakyerɛkyerɛ no ama wabɛdi mu agyinagyina berɛ a ɔdeserve sɛ ɔreacte wate aseɛ ɛsɛ Titus one no nso bi bɛtumi akɔva saa nipa korɔ yes mm. yes mm. oh. Deɛ piki dickness ne dikin a ɔsɛ yɛhwɛ sɛ deɛ wɔnyini yes onim asɛnka onim nkyerɛkyerɛ ɔkura okura nidie ɔkura anim duro ɔnyɛ abɛɛfo ɔnyɛ pupopupo wote aseɛ mm. ne biribiara no adanse a amanfoɔ di fa no ho kyerɛ sɛ ɔdeserve sɛ ɔsom ntomadan no mu bi wote aseɛ ɛnyɛ obiara kɛkɛ sɛ nipa no aba asɔre ɔtumi bɛyɛ ayɛyɛdeɛ ɔtumi abɛprapra sɔfo fie wɔnredi ne yie bi kura no ɔbɛyifo hello radio nkɔ fam pasɛ fɛ ɔsɛ na ɔkasa firi taxi driver eh o radio no wɔ soro Dum radio no. Dum radio no ne. Na kasa phone mu. Ah, me kasa fa phone mu. Okay, ye tie o. Ah, pacho eh ye fem setre. Taxi driver. Okay, setre ye tie o. Asem pacho revelation, ɔsɛ Amagedon war. Na Amagedon war no mpɛ sɛ mehu sɛ so that time Christ aba asase so na Satan ne Jesus ne n'akyidiefo bɛko anasɛ deɛ. Ìbàjọ́ brẹ bi o. Ana mɛ sɛ revelation no kenkan a. Ɔse Amagedon war. Ɛna me pɛ sɛ mehu sɛ so that time no a saa war no bɛba na Jesus Christ ɛne n'ahotefoɔ asiane asase so na Satan ne ɔmo bɛko anasɛ na Jesus nnya mmaasa mmae. Deɛ tie nie, ɛyɛ adesua kɛseɛ a ɛwɔ sɛ yɛbie mu boa ho. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ sɔfo obi frɛ wie a na waka te no. Mm. na wagyina so na watie deɛ ɛteɛ ne sɛ Hamagedon wɔ ɛyɛ ntɔkwa kɛseɛ bi a saa sesesese no ne buna so hene ne ne Arab nations ne empires no wɔn a ɛyɛ empires leaders no ɛbɛtɛn ne against Israel ɛne obiara a wagye Yesu Kristo adie. wode aseɛ but target no bɛkɔ akɔgyina Jerusalem wode aseɛ the main issue ne sɛ ɔmpɛ sɛ ɔmo pepa Israel ɛfiri hɔ the main issue no no. Na Awurade bɛba abɛka ne man ho, na wabue fam, na asase amene wɔn. Wate aseɛ? Ɛnyɛ deɛ ɔbɛdi nkonim da. Na deɛ ɔbɛdi nkonim da nti yɛkɔ Hamagedon wɔ a ɛyɛ ɛɛ empires Arabs. So ate aseɛ? Ɛne saa court court no wɔn atetete no ɛne sesesese no wɔn nyinaa bɛka bom atane against Israel na ansa na bɛba soɔ no the pillar of Israel wɔn nim sɛ Israelfoɔ ahoɔden ne Americans nti wɔn bɛdi kan dwiri America gu abubu n'aprɛ kora America ahoɔden nkeka ne ho bio so ade aseɛ afei na wɔn abɔ saka sɛ yɛnyɛ ɔman no na wɔn atɛne against the city of Jerusalem and the Israelites so ade aseɛ ɛne obiara a ɔbɔ awurade din biara no yɛbɛtɛne against you saa berɛ no ɛna awurade bɛkyerɛ ne tumi de akyerɛ the whole world yes deɛ ɛteɛ no no whatsapp wonim sɛ seesei ɔmo prepare mm. they are prepare whatsapp yɛ tie o whatsapp ba so yɛ tie o yɛfrɛ wo sɛ na wokasa firi ɛm sɛ ma wo ah, wowɔ so kasa hello bakyɛ wopɛki foforɔ eh, ma no ɛfa weakness deɛ ho no na eh, sɛdeɛ papa akyerɛ mu no mensan mmisa bio na eh, nea ɛtɔ so mmienu yɛ numbers no Sɛ wo bobɔ a mesrɛ bobɔ ne ayi matwɛn ara sɛ mɛtumi atwerɛ number no mentumi ntwerɛ da nti me metwɛn sɛsi a mo bobɔ a na watwetwem kakra ma me amen. Yo fakyɛ fakyɛ na sometimes uh, fakyɛ hello hello. Hello. Mpatsɔ fẹ́ ọ̀sẹ̀ náà kasa firi. Mpatsɔ yɛfrɛ Kofi kasa firi Kwada so. Kofi yɛ tie o mpatsɔ. Mpatsɔ last time na ɔsɔfo awu ɛka asɛm bi sɛ deɛ ɔdɔ ne kra sene Onyankopɔn nya ɔsoro ahenni na mpatsɔ mpɛ sɛ ɔkyerɛ mu sɛ ɛbɛyɛ dɛ wahu sɛ wodɔ ɔkra sene Onyankopɔn. Ɔsɛ deɛ ɔdɔ ne nipadua ne nipadua wei wodɔ no ah. na ɔdɔ ne kra wote aseɛ mm. ɔsɛ deɛ ɔkame ne kra no ɛbɛfiri ne nsa na deɛ kristo ne n'asɛm nti ne kra bɛfiri ne nsa no ne nsa bɛka ebi ne obi a ɔrekɔka nyamesɛm na ehu nti wagyae osuro sɛ yɛbɛku no ne kra ho hia no ɔkyɛ asɛm no a ɔrekɔ akɔka no nti bible sɛ ehu nni dɔm na ɔdɔ ɛboro soɔ pam hu na ohufoɔ nso nni nkwagyeɛ ate aseɛ mm. nti sɛ wo ɛɛ wo kra no womekɔka nyamsɛm wɔ ha yɛbɛkume me deɛ menkɔ yoo awurade nim kwan a bɛfa so a wobɛwu yoo okay eh, okay baso yɛ yɛ fɛn si ana yɛ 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 nye. Good morning. Good morning. Ìbàkyɛ voice ne mma yi mo nkyɛn kɛ ne yie ma mi. oti wotie wo ayi wo tune ɛka ne sɛ ɔno tie ne tuning no tuning nso so. Change no. Hello. Hello yɛ fɛ ɔsɛ na ɔkasa firi. Ah, Vincent ntie wo ayi no online no tie wo phone free phone no mu. Ah, okay. Mepɛ Pastor Peter, na mpɛ sɛ mebisa eh, daddy question kakra. Eh, sɛ ebi ɛfa sɛ woyɛ adwuma a sɛ wogye eh, one eh, million na wopɛ sɛ wotwa tax sɛ Bismarck kyerɛkyerɛ ho kakra online no. Mepaakyɛ o, deɛ ɛteɛ ne sɛ wogye one million na apɛ sɛ otua tithe a one million no wɔm ten cedis. Mm, 10% of it yɛ ten cedis. 10%. 1 million no wɔm 10 cedis. Wo deɛ yɛ 90. Wo deɛ yɛ 900. Wate aseɛ? Yes. Na wayi 100 ɛyɛ 100. Wayi 100 ama Nyame. Yes. Na wafa 900 which is 10%. 10%. Nti sɛ yɛtua wo ka 1 million a woyi 100 ma Nyame na wo wafa 900. 900. Deɛ ɛteɛ no. Ah, okay. Ɛnɛ, daddy mi da ase, Nyame nhyira wo so. Nso meda ase. Nyame nhyira wo.